Kasa sɛnea Nyankopɔn ma yɛte aseɛ no mepakyɛw ɔdi nkan de awadeɛ no compare nneɛma bɛyɛ mmiɛnsa sɛ ɛnan. Mepakyɛw deɛ ɛdi nkan Yesu Kristo de awadeɛ compare sɛ afuo bi a obi afa apaafoɔ na wɔreyɛ so adwuma. Na deɛ ɔno no ɛrekɔgye paa sɛ ɔkɔ asase so akɔyɛ so adwuma no, ohuu nneɛma a ɛwɔ asase no mu nti, ɔkɔtɔn n'agyapadeɛ nyinaa de bɛyɛɛ den ɛbɛtɔ asase no fii asase wura ne nsam. Na deɛ ɛtɔ so mmienu, ɔde ɔsoro ahenni no ɛsa compare awadeɛ according to Matthew chapter 25 verse 1. Enti nneɛma bi a ɛyɛ papa biara no mepakyɛw Yesu Kristo de yɛ mfato ho de ma wɔn a ɛdi n'akyire no sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛhu no how a adeɛ no ɛyɛ important na ɛho sɛ hia ɛwɔ ahenni no mu. Na mpakyɛw ne nyinaa no, deɛ nti a Yesu Kristo ɛhyehyɛ awadeɛ de ma atenefoɔ no sɛ Nyankopɔn bɔɔ nipa bɔɔ Adam and Eve no na mpakyɛw nipa ɛnko ɛna na ɛte asase so a ne yɛni nipa foforɔ biara wɔ baabi. Na ɛnyɛ Nyankopɔn plan so ne sɛ Nyankopɔn na ɛbɛsi fam aba bɛbɔ nipa na wasa akɔtena ne soro na wasa asi fam abɛbɔ nipa. Na mmom no oyi ɛyɛ adebɔ no ɛde ma ɔbaa ne bɛrima sɛ wɔn ntena asase so na mepakyɛw wɔn wo na wɔn hyɛ asase so ma mepakyɛw tie. Ɛnɛ nkɔmɔ na yɛbɛdie no meni wo di nkɔmɔ na wate aseɛ sɛ botaeɛ a Nyankopɔn de si hɔ ɛwɔ marriage mu no sɛ mpakyɛw wo fam wamma wo fam deɛ no anyɛ adwuma a na mpakyɛw wasɛe awadeɛ. Na deɛ ɛdi nkan koraa no mepakyɛw awadeɛ ɛdi nkan sɛe ansa na ɛgu. Na deɛ ma Nyankopɔn ɛhyehyɛ wɔ awadeɛ mu no mepakyɛw sɛ efie bi mu yɛbɛba na sɛ ɔbaa no ɛbu ne kunu, ɔbaa no mbrɛ ne ho ase, ɔbaa no na ateki lead wɔ fie hɔ nom na bɛrima no wakɔyɛ bɛrima no bɔɛbɔe ɛna wɔresoma bɛrima no ɔredi bɛrima no ani kyɛ sɛ wɔtete bɛrima no ɛkɔ ahokyere mu ne nneɛma a ɛnsɛ mfata mepakyɛw awadeɛ no asɛe wɔ Nyankopɔn anim deda. Enti ɛno no nyɛ awadeɛ no deɛ a bɛrima no ɛyɛ tire na wɔdi fie no so na wɔhwɛ fie no so yie na mpakyɛw bibi biara da n'akwan mu sɛnea Nyankopɔn asɛm ka. Enti sɛ yɛbɛba fie bi mu na sɛ efie no ntotoeɛ no akɔyɛ sɛ bɛrima no ayi de ahyɛ ɔbaa no nsa na ɔbaa no na ɛtire wɔ hɔ nom a mepakyɛw Nyankopɔn anim na nyɛ awadeɛ na mowade. Masɛe awadeɛ plan no ɛna efie bi mu nso wɔ hɔ nom a wɔn amanneɛ na wɔn amammerɛ kyerɛ sɛ mepakyɛw awadeɛ no koraa sɛ wɔn ware a ɔbaa no nso deɛ bɛrima no ɛyɛ no ɔbaa no nso betumi ayɛ bi. Ɛfa mepakyɛw sɛ nkwalaa no hwɛ ne saa nneɛma no mu nyinaa no ɛno deɛ ɛyɛ adeɛ a wansa moyɛ awofoɔ no nko adeɛ bebia but yɛka nipa a ɔretire wɔ abusua no mu a ɔyɛ head a mepakyɛw adwuma a bɛrima no ɛbɛyɛ wɔ Nyankopɔn asɛm mu a ɛkyerɛ sɛ wɔyɛ tire no ɔbaa no ntumi nka sɛ wɔrefa na wɔde ayɛ daabi. Tie na wiase fa wadeɛ no mepakyɛw wɔn ware ne sɛ what men can do women can also do and do it better. Ɛti mpakyɛw adeɛ a bɛrima bɛyɛ a Nyankopɔn ani bɛgye ho no ɔbaa sɛ wɔregye saa adeɛ naa sɛ wɔreyɛ bɛrima no ahyɛdeɛ no bi a mepakyɛw Nyankopɔn anim no wato mmara. Enti yɛmfa amammerɛsɛm ɛmfa mba Nyankopɔn asɛm deɛ Nyame asɛm aka no ɛna mpakyɛw aka because ɔka n'asɛm ɛwɔ Genesis chapter 3 ɛberɛ a na mpakyɛw wɔredome ɔwɔ ɛne ɛyɛ ɔbaa no wode fi ne verse 13 hɔ no de ba na mepakyɛw Nyankopɔn ka kyerɛ ɛyɛ ɔbaa no ɛsɛ ma menkan na mpakyɛw yɛ nyinaa yɛnti Genesis chapter 3 verse number 14 wɔsɛ na Awurade ka kyerɛ ɔwɔ no sɛ ɛnam sɛ wayɛ yɛn nti wadome ntɔteboa ɛne wura mu adoma nyinaa mu oyɛfunu so na wobɛnanteɛ na wadi dɔteɛ wɔnkɔ na nyinaa. Verse 15 na mede ɔtan bɛto wo ne ɔbaa no ntam ɛne w'asefoɔ ne n'asefoɔ ntam hɔ no a ɔbɛbɔ wo tire na wɔn nso waka ne 19 na ɔbaa no deɛ wɔka kyerɛ ne sɛ dɔ na mɛma wɔ yɛ ne wo nyinsɛn bere mu adɔɔso na yɛ mu na wabɛwo mma na w'ani bɛgyina wo kunu na ɔno na obɛdi wo soɔ. Mepakyɛw na kyerɛ sɛ awadeɛ mu terms and conditions no mepakyɛw baako nso ne sɛ Nyankopɔn se ɔbaa no bɛrima na ɛyɛ den ɛdi ne so na kyerɛ sɛ Nyankopɔn bɔ adeɛ first na obiara yɛ obiara na obiara ndi obiara so obiara yɛ no own boss ba mpakyɛw bɔne baayɛ no ɛna mpakyɛw kyikyɛmu baayɛ Nyankopɔn de punishment baayɛ nti sɛ wohu sɛ fie bi mu bɛrima no yɛ tire na bɛrima no hyehyɛ mmara na ɛyɛ adwuma wɔ hɔ a ɛyɛ Nyankopɔn asɛm. Saa nso na wohu sɛ ɔbaa brɛ du so ɔkɔ akɔwɔ ne mma a ɔda watoto no a wɔ teɛ mu a na mpakyɛw abɔfoɔ ɛwɔ soro ɛhyɛ Nyankopɔn de anuonyam sɛ Nyankopɔn atemmuo ne nsɛm ɛyɛ nokorɛ. Nti ɔbaa wontumi nka sɛ
wombu wo kunu na mpakyɛw wa escape nyinsɛn mu yi a mepakyɛw ɛnomie na Nyankopɔn de ka nyinsɛn mu yi a ho ɛne bɛrima a obedi wo soɔ no ɔde bɔ mu baako te sɛ efie hɔ nom sɛ wommu adeɛ wommu wo kunu a mepakyɛw fa hyɛ wo tirim sɛ nyinsɛn so brɛ so du so a mepakyɛw wobɛkae Nyankopɔn asɛm yaw no wobɛfa mu because emu na wobɛwo ma na wo kunu na wombu no mepakyɛw w'ani agyina no yɛwɔ man tase da mepakyɛw na kyɛ sɛ yɛnya kyɛkyɛ mu sei no na yɛdi nkɔmmɔ no de akɔ aware gyaeɛ mepakyɛw tie awareɛ yɛnyae ne kɛkɛ medi nkan ka kyerɛ sɛ awareɛ di nkan sɛe ansa da ebu ɔbaa ne mbume ɔmbu me maame ɔmbu me papa ɔmbu me nuanom na kyerɛ sɛ efie hɔnom no mehyɛ no biribi a wɔnyɛ ti the moment no saa nneɛma no kɔ so ni na mepakyɛw na ɛsɛe bɛrima ne ndɔme bɛrima ne mfa buo maame wɔnhwɛ nkwadaa no saa nneɛma no nyinaa no mepakyɛw na ɛsɛe awadeɛ no mepakyɛw tie the situation whereby bɛrima ehu n'asɛdeɛ ɛwɔ aware ase ɔbaa nso hu n'asɛdeɛ wɔ aware ase no na mepakyɛw awadeɛ no egu mepakyɛw yɛnti asɛm bi because Yesu ɛbɛka asɛm bi akyerɛ Farisifoɔ no de question ɛkɔmaa Yesu Kristo ɛwɔ Matthew chapter 19 na sɛnea Bible kan no ɛne yɛba bɛka no ebi ɛso asɔre bi kura kyerɛkyerɛ sɛ ɔbaa no sɛ wohwɛ na sɛ ne suba nyɛ ɔbaa ne sɛ ɔbɛwɔ ɔsekan aku bɛrima ne sɛ ɔbɛbu aku a wotumi gyaa no mepakyɛw tie ne ye ɛnyɛ no because sa ɛnyɛ saa botaeɛ ne ɔbɛrima ne sɛ ɔbɛku ti ne yɛ sɛ wɔwɔ awade abisa no wohwɛ ɔbaa ne hips na wohwɛ na ho ɔfɛ ne nsi mu kyerɛ ɛna mpakyɛw ɔyɛ adwuma wɔ police station ɔyɛ nurse ni ɔyɛ immigration ni na mpakyɛw wo de kɔ wale ɔbaa na wonim sɛ ne suban bi saa wɔ ne mu a ɛkyerɛ sɛ obɛku mepakyɛw school ɛnkyerɛ sɛ obi nim nya obi kɔ school na nkyerɛ sɛ onim nyansa sɛ wagyimi na sɛ ɔso obɛku a woyɛ dan a obɛku ɛbɛba no wɔde wɔma baako ahwe w'ani na yɛakyekyerɛ agyampɔn sɛ etie ne yɛde atare w'ani so ɔhɔ na wobɛhu sɛ wonsuro nyame a ti na Bible sɛ Proverbs 30:31 ɔso osuo wa yɛ nnaadaa na mpakyɛw ɔbaa osuro Nyankopɔn ɔne yɛbɛyi na yɛ wate aseɛ osuo wa ɛyɛ nnaadaa ahoɔfɛ nso yɛ awuwudeɛ na ɔbaa osuro Nyankopɔn ɔne yɛbɛyi na yɛ nti ɛnyɛ ɔbaa na hoɔfɛ ɛnyɛ ne se mu gyerɛ Bible ne sɛ ɛyɛ osuo wa ne hoɔfɛ kwa mepakyɛw yɛkan Matthew chapter 19 verse number a ɛyɛ 3 na mepakyɛw yɛnti o wɔse awaregyae ho asɛm bisa wɔse na Farisifoɔ ne baa ne nkyɛn bɛsɔɔ ne hwɛɛ sɛ obi wɔ ho kwan sɛ asɛm biara nti ogyaa ne yere anaa mepakyɛw Farisifoɔ no ansa na wɔbɛbisa Yesu this question no mepakyɛw na Old Testament mepakyɛw Moses atwerɛ aware nhoma ɛde ama ɔman ne sɛ woyiri di nkwasi asɛm a gyae no yɛntie ne yio enti Yesu baayɛ no wɔn pɛ sɛ wɔn confirm saa mmara ne fi mepakyɛw Yesu Kristo anim sɛ saa aware nhoma na mepakyɛw Moses ede ma ɔman no mepakyɛw sɛn na Yesu brɛ so nso mepakyɛw wɔɔka eti ɔhɔ no ɛna me ne omienu yɛbɛte aseɛ bampakyɛw saa mmara no yɛbɛkɔ akɔhwɛ ɛwɔ Deuteronomy but ansa na yɛbɛka Deuteronomy no wɔn sɛ odinkan ka sɛ obi wɔ ho kwan sɛ asɛm biara nti mepakyɛw ogyaa ne yere ana asɛm bɛn meyere nkwan yɛ de ɛyɛ asɛm bi nti meyere mbume ɛyɛ asɛm bi nti meyere pɛntɔkwa ɛyɛ asɛm bi nti meyere mbume maame ɛyɛ asɛm bi nti meyere ɔnwo ba asɛm bi nti saa nsɛm na yɛ ɛkokɔ so wɔ yagwadeɛ mu ne yɛ fie mu no mepakyɛw wotumi gyina so di gyaa wɔ yere ana yɛntie reply a mepakyɛw Yesu ɛman ɛna mpakyɛw ɛna Yesu ebua sɛ wɔn sɛ monkenkan sɛ efiri mfitiaseɛ no dia ɔbɔɔ wɔ nipa no ɔbarima ne ɔbaa no bɔɔ wɔn ɛna wɔkaa sɛ yɛnti na onipa begya n'agya ɛne ne na wɔde ne ho akɔfam ne yere ho na wɔn baanu ayɛ ɔhonam koro pato tie ne yio enti na wɔn so ɛnyɛ baanu biem na mmom no wɔyɛ ɔhonam koro enti deɛ Onyankopɔn aka bom no ɛma onipa biara ntitim wɔka kyerɛ ne sɛ na ade nti na Moses ɛhyɛɛ sɛ wɔn ma mepato tie o verse 7 ɔsɛ wɔka kyerɛ ne sɛ na ade nti na Moses hyɛɛ sɛ wɔn ma awaregyae nhoma na wɔnyae no mepato tie ne ha ne yɛ ma me ɔsɛ ade nti na Moses ɛhyɛɛ sɛ wɔn ma awaregyae nhoma na mpakyɛw ɔbaa ne gyimi a yɛngyaa no
Samran yenko kan wo Deuteronomy chapter 24 verse number 1 me pacho 24 verse number 1 me say so bi na wate ase because Farisifo ne ko bisa Yesu say adenti na ya hye awadegya ho mmara e de amatetefo no na Yesu time de Yesu say de Nyankopon aka bo ma obi antim me pacho samra no e wo Deuteronomy chapter 24 verse number 1 ti yenkan yenti wo so berima bi ware yere na eba say onya ne so anyonyam efiri say wahunu ne ho aniwade bi a ene ontwere awarekon enhoma ema no na omfiri ne fie na se ofiri ne fie kɔ na ɔkɔware ɔbarima bi a na ne kunu foforo no nso empe na ontwere awarekon homa ema no emfa nhye ne nsa na onja ne kwan no omfiri ne ho ana se okunu a ɔware no akire no no wu a ene ne kunu ne ka ne kunu no a ogya ne kwan no ensa emeware ne biem na mpacho kyerɛ sɛ yɛma o letter no kura na wokɔ a o sa akɔwale be ma foforo kyerɛ sɛ metiase ya letter we ne agya wonti wobetuma sa akɔwale be ma foforo na sa be ma foforo no so ɔware na ɔno so sa agya wa me pacho ogya wo no ma o letter sɛ kɔ no me pacho bi a wokɔ ye na mpacho be ma na ogya wo ne wuyi ti ohun se wawu a obesa ba be fa because that dey omo ye ne say on say bi ho no mu a ocho letter ma na wo kɔ ye no afei wɔkɔfa ɔba foforo ɔba no so tete no ɛna ɔde ɔba na ɔkɔfa na compare wa wo yɛ papa ɛkyen ɔno na wakɔkɔfa onti obi a ɔno so bɛhwehwɛ w'akyira kwan sɛ ɔpɛ sɛ ɔsa bɛware wo back na ɔsa bɛfa wo back no ɔbɛba no na bɛrima foforo bi so ayɛ ɔho adeɛ ti ɔba yeye ti sɛ no no sɛ bɛrima ne wu a ana bɛrima ne twɛ letter sa de ma wa sɛ wagya wa bɛrima no so etumi ba bɛfa wa wadeɛ back because sa na ɔmo yɛ no ba na Nyankopɔn anim no na eye efi na Israelfo no eye no timpacho Matthew chapter 19 verses no na o say enti verse 7 say na woka che ne say na adenti na Moses share say won ma awadegya nhoma na wonya no wo say won say makoma denti na Moses ema amokwan say munya moyere no a kire say akomaden na kuma premti wono wate say ne yere wo na wonya ne yere no ho anyunya bia no na wacholete janti sa akomaden na mpache wo Israelfo no at that time na mpache Moses ehye samra na say Moses na etete awade mu at that time tie ni yo ti no de say obi oba na oyire na etete wo ne sa na ma no ode mmara bi tu wo say oyire yesi ye gyae no me pacho yentie ni ye na ye ntoa so verse 8 na o say won say makomaden ti na Moses ma mo kwan say munya amere efiri say efiti ase no na nka ente sa verse 9 enti mesemo se enye se adwamabɔ nti na obi gya ne yere na ɔware fofora na wasɛe awade na dia ɔbɛware dia wagya ne nso asɛe awade aha na me point na aha na yehu no be patwoti Yesu Kristo se enye adwamabɔ nti na mpakyɛw wogya wo yere na mpakyɛw akɔ wale fofora na wasɛe awade na kyerɛ sɛ wo yere mbɔ adwaman ukunu ko bo adwaman wo se wagya awade sen ba ma ne mbɔ adwaman oba ne mbɔ adwaman ugya na yeye na mmom so obo adwaman na mpakyɛw okɔware foforo so a wonsɛe awade na mmom wo se wo ka se wo yere abɔ adwaman na kyerɛ sɛ uhu se wakɔbɔ adwaman so na wo ka se wagyae na mepakyɛw oba ne kɔye no wo bɛrima na mpakyɛw wo te sɛ bɛrima na gyaa na yere ntimi kɔ akɔwale na tena no Bible sɛ wo bɛrima no so ɔbɛware oba no so wasɛe awade ti embra na da awade ho at that time na emu because Yesu so bae no so obema emu ye den sa because say Old Testament no say a letter na de ma wo na wokɔware bɛrima fofora bɛrima no so sample bɛsa tro letter sa de ama na wo kunu first one asa ba befa obi Nyankopɔn mu Yesu bae na lady no ya ne sa biem o se wugya oba no se wabɔ adwaman na mpakyɛw wokɔware fofora ono na abetena ne ho sa na emom so oba no kɔbɔ adwaman bɛrima no kɔbɔ adwaman na mpakyɛw wugya no se wo sa akɔware oba fo na nsu ba nya mpakyɛw wasɛe awade Yesu kasa no na me mpakyɛw ka na mpakyɛw verse 10 na asuafo no se no se onipa ene na yere ntam asɛm ete saa de a na enye sɛ wo ware me mpakyɛw tio asuafo no hu se enye adwamambɔ nti ena obi gya na yere ɛkɔ ware foforo ne wasɛe awade de a asuafo no se
Sɛ ɛne onipa ntam awarefoɔ ntam te sɛ ɛdi a ɛne na nni kwan sɛ yɛware koraa. Obi kan ɔse awadeɛ nkwasasɛm wom, mpakyɛw awadeɛ nkwasasɛm wom paa. Nkwaseasɛm wom. Nti sɛ wonyɛ w'adwene sɛ wakoma no so nkwaseasɛm so a, ɛnware because asuafoɔ no hwɛ edin no. Dabi, me yere di nkwaseasɛm paa sei paa. Ɔsɛ ma menyaa no. Megyae na mekɔwale foforɔ a, ɛnyɛ yie. Me yere nkwa anyɛ dɛ. Menyaa wɔkɔ bi a na wagu m'anim ase. Ɔsɛ ma menwale foforɔ. Ɛne na magyae. Ɛne na nipa awadeɛ no, ɛnni kwan sɛ yɛware. Nti asuafoɔ no hwɛ edin mepakyɛw wɔn a wɔn ntumi nsɔ saa nkwaseasɛm no so, wɔn ntumi ansɔ so. Yɛntie asɛm a Yesu Kristo ɛsa kaa wɔ aseɛ hɔ na afei yɛmfa nsi mepakyɛw. Ɛna wɔka kyerɛɛ wɔn sɛ ɛnyɛ nipa nyinaa ɛna ɛbɛtumi agye asɛm yi, gye wɔn a wɔde ama wɔn. Na mepakyɛw tie o, wɔn a na yɛde awadesɛm ama wɔn. Ɛyɛ by nature. Nyankopɔn de awadeɛ adom akyɛdeɛ de dom wɔn mu a, mepakyɛw saa nkwaseasɛm no yɛfrɛ no abodwokyɛre. Nyankopɔn mu abodwokyɛre a wobɛtumi de aware a mpakyɛw wonya problem ɛwɔ w'awaleɛ mu. Because nkwaseasɛm a ɛwɔ awaleɛ mu dɔɔso. Tie ni yo, ɛnsenom deɛ ɔmo de bɛyɛ wo. Nkunafoɔ no mepakyɛw deɛ ɔmo de bɛyɛ wo. Ɛnyɛ easy. Ɛnti saa nkwaseasɛm nya Nyankopɔn ama abodwokyɛre a mepakyɛw wontumi. Nti Nyankopɔn sɛ saa asɛm ne wei no, ɛnyɛ nipa nyinaa na ɛbɛtumi agye. Gye wɔn a yɛde ama wɔn na kyerɛ sɛ yɛde fi soro de ma wo deɛ a mepakyɛw wobɛtumi aware. Nti celebrate sifoɔ na mpakyɛw wɔn gu sinitwa mu a wɔn bɔ nyɔmo na mepakyɛw wɔn wale a 2 weeks 3 weeks 1 month na mpakyɛw egu no mepakyɛw yɛmfa ama wɔn kyerɛ sɛ wɔn wale kɛkɛ. Ɛna wiase awadeɛ nso deɛ wɔwale wiase awadeɛ kwan so a awadeɛ de gu. Yes, awadeɛ de gu. Mepakyɛw yɛntie na wɔse na ayetotofoɔ bi ɛwɔ hɔ a wawo wɔn sare fi wɔn na yam. Na ayetotofoɔ bi ɛwɔ hɔ a nipa na ayɛ wɔn saa. Na ayetoto bi nso wɔ hɔ a ɔsoro ahenni nti ɛna wayɛ wɔn ho saa. Dia obetumi agye no ma no ɛngye. Akyɛ sɛ Yesu pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ saa yɛkasa ayetoto a wɔn a yaka straight wɔn. Sɛ ebi wɔ hɔnom a castrate ne bi kyerɛ sɛ obi a ɔte ahemfie yasa ne sɛ ohu ɔbaa ho koraa a ɔbaa ho nyɛ n'akɔnɔ da nti ɔno awadeɛ ɔmfa nyɛ hwee. Ɛna ɛwɔ obi wɔ hɔnom so a nature no ɔsoro asa no nti no ɔno no sɛ ɔbaa paa sɛ awadeɛ paa. Awadeɛ dɛ na ɛwɔ mu ɛnyɛ sɛ wɔkɔ akɔwo ma abusua akɔkyekyere abusua. Nti saa ɛnna ne nsɛm no obi wɔ hɔnom a sɛ obi te sɛ Paul sɛ ɔsoro na ayɛ ne saa nti Paul wanwale. Asuafoɔ no bebree a na ɔdi Yesu akyi bebree anwale. Peter deɛ na wawale wɔn ma. Nti saa nneɛma no wɔn a ɔsoro nti wɔn ayɛ wɔn ho saa no bi te sɛ Yesu bɛ ɔbɛwale. Ɔsoro mission na ɔno de fi soro baa so ɔbɛyɛ adwuma no. Ɔde ɔbaa asɛm ba mu a ɔntumi nyɛ adwuma no. Yɛtie ne yie. Ɔntumi ɛnyɛ adwuma no. Paul de bɛtu yɛfo ɛwɔ ase. Nti Nyankopɔn asɛm na ɛka sɛ wɔn a wɔde ama wɔn no ma wɔn nyɛ dɛ ɛngye. Mepakyɛw yɛn bɛhwɛ 1 Corinthians chapter 7 verse number 2. Aha sei no mepakyɛw Paul ɛna na ɛreka asɛm bi. Na asɛm na Paul ɛreka no mepakyɛw wɔn mebisa Paul question sɛ ɛfa sɛ obi aware na wɔyɛ nyamedwuma ɛne deɛ wɔnware yɛ a ɔyɛ nyamedwuma no hwan na ebetumi ayɛ ne yie paa. Paul asɛm a mepakyɛw kan ɛwɔ 1 Corinthians chapter 7 verse number 1 ɔse na deɛ motwerɛ no deɛ ɛyɛ ma onipa sɛ ɔmfa ne ho ɛnka ɔbaa na adwumabɔ nti ɔbarima biara enya ɔnoa ne yere na ɔbaa biara nso nya ɔnoa ne kunu. Okunu ma ɔyere deɛ sɛ na okunu nso ɛma ɔyere so saa ara. Mepakyɛw ɔyere ni ɔnoa nipadua so tumi na mmom okunu saa ara nso na okunu nso eni ɔnoa nipadua so tumi na mmom ɔyere. Momfa mo ho nka mo ho gye mo baanu mo pene so ansa. Na mpakyɛw wɔn sɛ wei no Paul ne na ɛkyɛ na ɔka sɛ letter na ɔno ne nsa aka na wɔkan no ɔkyerɛ wɔn sɛ anka ɔno ne fa mu di anka ɛyɛ sɛ ɔbarima bi amfa ne ho nka ɔbaa na ɔyɛ nyamedwuma. Wate ase o. Na kyerɛ sɛ woyɛ nyamedwuma a na mpakyɛw waware a mepakyɛw ɛyi kakra bi bɛha wo because ɔbɛka asɛm bi ɛwɔ ase. Mepakyɛw bɛkan 7 verse number a ɛyɛ 26 na wɔse na deɛ mesusu sɛ ɛyɛ ne sɛ seesei ahohia nti
ɛyɛ ma onipa sɛ ɔtena hɔ saara wobata ɔyere ho anaa ɛnhwehwɛ sɛ wobɛsane wo ho wasane wo ho afiri ɔyere ho anaa ɛnhwehwɛ yere mepatwa tie po wɔse ɛnhwehwɛ yere na sɛ woware nso a wonyɛ bɔne na sɛ ɔbɛbunu ware a ɔnyɛ bɔne na wɔn a wɔyɛ saa no wɔn ho bɛhiahia wɔn honam mu na me deɛ anka mepɛ sɛ meyi ahohia yi efiri mo soɔ na kyerɛ sɛ Paul pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ deɛ wawale a ɔyɛ nyame adwuma no mepɛ akyɛw ne ho bɛhiahia because edu tam akɔkɔyɛ nyame adwuma na wɔyere yɛfunu na apagya na nkwala de gu akyire na da yɛdidi na da yɛsi a ɔyɛ lɔkɔ nyame adwuma mepɛ akyɛw wɔyere da hɔ ne ho mfa no kyerɛ sɛ wanyema ma yɛ n'ani so kura akyi mu no na nkwala ne gu akyire na mpakyɛw yɛsi da abɛnu aduane ma yɛ bɛyɛ masa wobɛkɔ yɛ asenka Paul sɛ wo ho bɛhiahia ɛna wɔse sɛ waware yere na mpakyɛw wo ne bɛrima na te a anaa ɔbaa wo ne ɔbaa na te a mepakyɛw ɛnhwehwɛ sɛ wobɛgyae ɔbaa no daabi wawale awie ɛnyɛ sɛ woba nyame mu no woba bɛgyae wo yere aba bɛwale foforɔ wowale ne fi wiase a woba nyame mu a still ɛyɛ awale no a because ɛberɛ a wogyina hɔ no ka for better for worse no mpakyɛw nyankopɔn na wogyina hɔ yɛ adanseɛ wogyina mu wodi mu adanseɛ mpakyɛw saa nyankopɔn na wɔ asɔre dan mu ɛnyɛ sɛ woba n'anim no wobɛtwa ne ntoro akyerɛ sɛ wo mmerantebere mu yere no wagyaa no ɛba bɛfa foforɔ nti yɛnte aseɛ sei na mpakyɛw yɛndi nyankopɔn asɛm so sɛnea asɛm ne teɛ na mmom awalegyae de nyame ɔmpɛ koraa Luke chapter 16 verse number 17 mepakyɛw no so yɛnti asɛm a Yesu Kristo ɛkae ɛwɔ yɛ the same asɛm na yɛnti asɛm mepakyɛw Luke chapter 16 verse number 18 ɔse obiara a ɔkɔ ne yere na ɔware foforɔ no ɛsɛe awadeɛ na obiara a ɔbɛware deɛ ne kunu akono no ɔno nso asɛe awadeɛ na kyerɛ sɛ memawale me yere na me ne me yere gyae a wo bɛrima a ɔba bɛfa me yere aware no wasɛe awadeɛ me nso na megyaa me yere no so masɛe awadeɛ ɔbaa no nso ɔware wo bɛrima no so asɛe awadeɛ nti awade sɛeɛ no mepakyɛw ɛyɛ nkurɔfoɔ bi na ɛsɛe na mmom no yɛgyina instances bi so ɛna mpakyɛw yɛde agyae ɛyɛ awadeɛ yɛntie ne yio nti wobɛkan Romans na mepakyɛw Romans chapter 7 no ne verse number a ɛyɛ 5 no na menkan ɛno na mpakyɛw yɛntie wɔse Romans chapter 7 verse number 2 wɔse ɔbaa a ɔhyɛ okunu aseɛ deɛ wɔde mmara akyekyere no asa okunu no ɛberɛ a wɔte aseɛ no na sɛ okunu no wu a na wasane no afiri okunu no mmara no ho nti okunu no ɛda so ɛte aseɛ no sɛ ɔde ne ho kɔbɔ ɔbarima bi a wɔbɛfrɛ no ɔwaresɛefo na kyerɛ sɛ bɛrima no te ase a na ɔnwu yi a mepakyɛ ɔbaa no ntumi warefo ntumi nka sɛ me kunu teetee me nti mekɔpɛ bɛrima foforɔ daabi agye wo kunu no awu ansa na wɔ no ɛbra no a ɛyɛ okunu mmara na ɛkyekyere wo ɔbaa no watumi akɔfa ɔbaa foforɔ wakɔfa ɔbɛrima foforɔ the same thing so na mepakyɛw bɛrima applies to ɔbɛrima because mu yɛ baako nti sɛ wontumi nka sɛ me yere teetee me nti no megyaa me yere na makɔwale ɔbaa foforɔ daabi agye ɔbaa no awu ansa anaa wakɔbɔ adwama nti instances a ɛwɔ Bible mu a yɛtumi de gyae awadeɛ ɛyɛ sɛ bɛrima no afa w'akyi anaa ɔbaa no afa w'akyi na wahu no a adanseɛ wɔ na mpakyɛw anaasɛ bɛrima no awu anaa ɔbaa no awu na wanya akwanya akɔwale foforɔ ɔbaa de Nyankopɔn nhyira wo ɔnte n'anim nkyerɛw sɛ ɛnɛ wote nsɛm a yɛdi mu nkɔmmɔ yi na wɔde wo comment na wadwenkyerɛ ɛbɛba edin no ɛyɛ Evangelist Mike ɔsomafo Michael YouTube page no ɛyɛ Bible Srani Facebook page no nso ɛyɛ ɔsomafo Michael TikTok no yɛ Nakwa Mike for wadwenkyerɛ no fafa hɔ na yɛnsua ade bɔ Nyankopɔn nhyira wo nka mo bye.
If your ultimate goal is to be famous, then you're gonna do a lot to get there, like sign your name in blood in a contract with the devil.